Eda mo nyina se sebre ne do nya mo nya daje na mo hwe ne so ye da fofo twede mpo Nyankopon e de amaye eno nti yatena se aye de ne so ye de adesua ebre ma ne de ye bebesua ho ade no eye sumankwa eye ne yetate se baafo sumankwa hene baafo sumankwa hene asanteman sumankwa hene eye ne yete baafo sumankwa hene a ye ka baafo sumankwa hene a se bi wasante hene ben abre so ene obo sumankwa akonya no na sumankwa hene odi kan ne ye frɛ ne sɛ na no ofiri hemfa bosom ben ne di kan a se bi sumankwa hene se bi wotena ho se konfo e de ema eye se bi asanteman ene ye be hu no se sumankwa adwa no aye mamadwa ana se eye adesidwa ena afen suso no edien ne dwuma ana se na sede ne na sodie no eno ene den edoso ene ye besua ni nyina ka se medin e de maame Fauzia afei nyabre ye na ye homra ye ba na ye nwura mu ne ye fa adesua no emfa mremo ye ka sumankwa hene a sumankwa hene na se bi sonse benyado oye ohene dunsini panyini ye ka ohene dunsini panyini a so ohene se bi sonse benyado ne ho dodo no a eye sumankwa hene na se bi oka nubana ne a mabomu na wode ma ohene de sa ohene yade ena afen so eye sumankwa hene asade se wo beben ohene obesiesi ohene so wo honhom mu se de be ye ni boni bia so ohene epia bontia se ye dwabo ase se ye dwabo se ye court so ohene tene nanim onyama na so otase nanim onyamu a se bi ani boni bia ne nsa boni bia ena afen so ye to boni bia so nyede enka ohene eye sumankwa hene asade se wo hwe se obesiesi ohene a wo honhom mu ena afen so ye honam anim enu nti ne obi akeke ena se bi so se bi nyado obetimi ayesumankwa hene je sebe eye woti atu kugyan na sefo anase na sene mu mma ena se bi so se bi nyado enhira no akọ ede amawo abakosam ekere se ebra eye se bi so se bi nyado enam antoa hene sebe obebo nananom amane se be deshi brantia okontete ewo de nkyira no okọ akwamu no okohu no eno nti nananom tonkra ema yekofa sebi nana wose tutu edo no eye berema wose tutu yekofa no de ne baaye na yenkai sa bakosem so kire se ebra eye berema wose tutu ekọ akwamu no eho eno kohyia sebi so se benyado obiri konfo no che eno nti ebra abofo baaye a kire se omode sebi abofo baaye a onwo kire se yehia no ofie no obanyo no nkwa na eba wone sebi wone obiri konfo ne baaye na esanso yedi kan de yesi kire ne nti no oba oboa no ho bo no ho ne se obode ne bosom kan no ho baaye ne bosom no na ne din ededom fe obaaye no na ehu akwakohia se omubenya sebi obi ono so aben na woye no kwafo na afenso so wasom eye domfe akonya na anaso domfe bosom no enti yeka obesom a na so ono beye konfo e de amabo eye domfe bosom kase eno enti obiri konfo ano che fato no ho so se obehwehwe obi a wose no fata se osom eye domfe bosom eno enti bra sebi won ekọ kokofu kuro bi wo ha ye fro honum gimachi honum na brante bi a sebi na ne ho de ne yi paa ne wogina bra ne nso na ne ko efe so gina komu na so wo ko a anopa no anso mbebo mo akoko no etu a sebi wode beto no ko ho akoko no wode tu aboba ne hyehyemu a wonza antana zan fatu oba enka ho bi mu a de wode behyemu anopa no wote atuo kugyan obetutuo na akopem se ade besa na ekere se obi a waben wo honhum mu wonim fom wonim de ne ho so edene ene wosanso gina brane eno nti obiri konfo hu sede wote atuo kugyan ese kuno konfa ena afenso so wosanim fom ne nti no ohun se wono ena sebe omodo dwuma ne mano a omodo dwuma ne hye ne nsa obetime di ne yie na afenso so wotimi asom na wasom wo no korema eno nti wo ben no e de sebi asam no to nanimu wode wo komapa
agye so ka sɛ sɛ kwama hene no obesom ne de a ene eye ne jesam de ba no ena afenso wasate ho popoye sɛ ɛyɛ asanteman nkabomu ene wo mope eno de so obeka ho bi pa ama asante nkabomu aba ne de eno de ɛyɛ ade so beyi ne mu ade nyinaa na ɔde asomo eno nti wampopo ne ti ena sɛ bi woboaboa ne ho ene woka obiri konfo ho ena sɛ bi omobu omo ketemu enti sɛ bi omo akwantu mu no omo free sɛ bi jimachi kokofu ena omo ebe Kumase eno nti omo dru sɛ bi so sɛ bi nyado omo dru kwa so no na ade asa eno nti omo kosere baabi ɛdaaye na omo kosere omo so wɔ kwa so no na sɛ bi abusua no omo din ɛde ɛyɛ Gyabiasefo no so na omo nyina yɛ adunsifo a sɛ bi omo de ama no nubna ɛsa yade na sɛ de omo se gye sɛ bi wɔte etu okugyan ɛne obiri konfo no omo gye wɔn fɛ so omo hwahwa omo ahohoyɛ de edikan aka sa asante omo nimye omo hwahwa dom pa anasa hoho eno de sɛ de sɛ bi ɛyɛ Gyabiasefo no si hwahwa wɔn no nam so ema sɛ bi obiri konfo benya adɔsoronko ɛde ma agimachi ɛde ma sɛ bi ɛyɛ adunsifo no eno nti wɔka kyerɛ wɔn sɛ omo Kumase ne Kumase omo kɔ no so omo pa omo nka ho anaso ɛbɛyɛ ne depa sɛ omo bɛka ho ama omo akɔ na so omo ka ho ma omo kɔ a asante nkyekye ne ka asante nkyekye no sɛ bi so sɛ bi nya do asante kokon ne ba na asante di nkunimu a sɛ bi omo so ani bɛkye pa na omo te saa sɛ no omo so ani gye yie pa ɛka sɛ ade yɛ hwɛ ani mu a na sɛ bi saa na ɛno so ɛba yɛ mpo anaso ɛba yɛ aboboa no enti we de yeso yɛ ntenna we de yɛ anyigye sɛ yeso yɛ bɛka ho bi ama sɛ bi yɛabɔ asante hene ho ban ama sɛ bi wadi nkunim ɛwɔ akon nyinaa mu ɛno nti omo so boaboa wɔn ho ɛka sɛ bi wɔte etu okugyan ɛne obiri konfo ho ɛma omo ba Kumase na omo beduru Kumase no sɛ bi obiri konfo ɛde esi yɛ nyinaa anase ɔde ne kwanso sɛm no ɛne namane ɛbɔ sɛ bi opemso so ani gye ɔto pono ɛna afenso so wɔgye wɔn fɛw so owie ye no ɛna sɛ bi wɔn mampanyini anase otu bɔfo ɛma wɔn kɔma ɔte etu ɛna afenso Gyabiasefo no ɔma ɔmo ɛde ɔmo kɔsoame ɛno nti ɛnene ne nyina sɛ ɔkɔsoame a ɔte etu kugyan ɛne Gyabiasefo no soame ɛhɔ ɛna ɔmo ɛwɔ ɛno nti hɔnom ɛna sɛ bi so sɛ bi nyaado na wɔte etu kugyan na wɔte a sɛ bi wɔde ɛsom sɛ bi ɛyɛ opemso ɛno nti na ɛbra so sɛ ɛyɛ asante kokon no na yɛnsan kan hu sɛ bi dɔm akon na yɛ ɛsɛ edikan a obiri konfo konfa no kye ɛna afenso opemso ɛkɔɔyɛ ɛno akyi ansana ɔmokɔ the war of liberation ɛkɔkɔ yɛ ɔmogye ɔmo ho free ɛyɛ denkyaman no ma nam asante so ma denkyaman no ɛbɔɔyɛ saa akon no nyina mu ɔmokɔɔyɛ nti asante man kyekyere ne baayɛ sikadwa sɛ bi so sɛ bi nyado sikadwa so baayɛ no na afei de no asante nkyekye na asante kanko no na sɛ kwa na yɛ den ɛkɔ n'anim enti hu kɔ hia sɛ ɛyɛ sumankwa hene wodi kan no sɛ wɔtena so amesom a ɛnyɛ yie ɛno nti ɔhene yɛ nhyehyɛ ma no ɛbɛn no ɛyɛ manhyia fikɛse mu enti bra wɔ bɛn no no na ɛka me sɛ amane ne bibie mu no ɛhu hia sɛ gye sɛ yɛto nsafrɛ no wɔ soame no waba ɔbɛn no ɛna afei so hu kɔ hia sɛ sɛ ɛyɛ domfɛ bosom kɛseɛ no ɛwɔ sɛ tumi ahodoɔ nso yɛ den ɛbɛka ho ɛma mu yɛ duru sɛ de bɛyɛ betumi abɔ ɔsantehene ho ban ɛsan sɛ no ɛna sɛ bɛyɛ wɛn ɔsantehene anɔpa awia ɛne anwummerɛ ɛno nto obiri konfo yɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ bi ɛfrɛfrɛ tumi ahodoɔ pii ɛma wɔn bɛka domfɛ ho a sɛ bɛyɛ so sɛ bɛyɛ nyado na ɛka mɛ sɛ afei tumi no ayɛ den ayɛ kɛse na ɛno n'akyire no ɛna afei so wɔyɛ amanneɛ ne amanneɛ sɛ bɛyɛ ɛfrɛ bodua ɛfiri soro baeɛ a owie no ɔde bodua no ɛhyɛ ɛyɛ wɔte etu kugyan nsa na ɛka mɛ sɛ ne dibrɛ no apagya firi ɛyɛ konfo a sɛ bi wɔsom domfɛ bosom ne mum na aba bɛyɛ sumankwa ehene nti sumankwa hene no na wɔno na sɛ bi sɛ bi nyado ɔbɛyɛ wɔ hene a wɔbɛda sɛ bi akonfo ne adunsifoɔ nyinaa no ɛwɔ asanteman mu wɔbɛda wɔn ano
ɛno nti sɛ asanteman ɛkɔko a ɛhamma ɛne nnubuna a yɛde bɛma sɛ bi ɛyɛ akofoɔ na mo de adware no ɛyɛ sumankwa ahena sɛdeɛ ɛyɛ sumankwa ahena sɛdeɛ ne sɛ nananom anaasɛ akofoɔ ne kɔko a ɛduru baabi mu ɔdene a na ato wɔn no sɛ bi so sɛ bi yɛbɛku wɔn a ɛduru ɛbɛbɔ wɔn ba ma wɔn ahera no ɛyɛ sumankwa ahena sɛdeɛ sɛ wɔhwɛ yɛ ne nyinaa ɛna afei nso yɛ sumankwa ahena sɛdeɛ sɛ wɔhwɛ ɔman no anim deɛ wɔ ɔman no anim deɛ ɛbɛba yɛ nhyira na afei deɛ ɛbɛba nso yɛ nnome wɔn ayi ɔman no ti mu so sumankwa ahena no adwuma no ɛna afei nso so no kane no ne nne nyinaa mu no deɛ bibiman ne kanman akanman ne asanteman nyinaa anim ne sɛ yɛwɔ ɔhene kɛse a ɛsoro ne asase nyinaa yɛ ne dea na ɔhene no ne din ne Otwadia Mpo Nyankopɔn ɔtotɔbu nsuo bu nsuo ɛbɔ awia asante amammerɛ ne asante mmerɛ mu ne asante gyidie mu nso saa gyidie sɛ otumfo ɔyɛ Otwadia Mpo Nyankopɔn wɔsaa awɔ n'asomafoɔ a ɔmo na yɛ nyame nketewa no yɛka nyame nketewa no ɔmo ne hwan mo ɔmo ne abosom nsuo ɛpo ɛna afei nso yɛ sutadeɛ ɛne abosom nyinaa ɛna sɛbie so sɛbie nya motia na nananom gyidie sɛ ɛyɛ wɔn na ɛyɛ asoro abɔfo ɔmo wɔ asase so a sɛbie so sɛbie nya ɔmo yɛ adantamu ɛda nipa ɛne nyame ɛne Nyankopɔn ntamu ɛno nti sɛ biribi a kɔmfoɔ ne de fa sɛbi nana asuo so ɛne nana ɛyɛ abosom so na afei nso ɔmo aka ɔmo nsɛm ɛde akyerɛ Otwadia Mpo Nyankopɔn ɛno nti no yɛka kɔmfoɔ a anaasɛ sumankwa ahene a wɔn na ɛyɛ adantamu ɛde ma nananom ɔman no ɛne Otwadia Mpo Nyankopɔn ɛno nti ebisadeɛ ɛne bibi ɔman no hia no biara no sumankwa ahene so ɛne yɛde ɛfa ɛsom ɛyɛ sumdwa ankasa ɛno nti sumankwa ahene bia yɛ wasɛdeɛ sɛ daa ne daa wo ho te wo honhom mu ne honamani ɛno nti bere biara na ɛyɛ nananom anaasɛ biribi ɛɛba no nananom betimi abɛsi wo so bere biara na ɔmo de asɛm ayɛ den ɛde aba ɔmo de asɛm abɛsi wo so na wɔn nso da hɔ akɔto nananom anim ɛne ɔman no nyinaa anim na sɛ ɔman no so hia biribi a sumankwa ahene so ɛna ɔmo de fa ɛnam so mpa a ɛyɛ sɛbi so sɛbi nyaado ɛyɛ wɔte atuo kugyan sɛbi wɔsi bɛsom asanteman ne ntino sɛbi so sɛbi nyaado akonya no ɛnya de hyedwa ɛyɛ mamadwa wɔte atuo kugyan sɛbi na sene mu mma na wɔn to aso mu no ɛna sɛbi wɔn edi ɛyɛ sumankwa akonya no sumankwa akonya no nam sɛ yɛ sumdwa ne ntino ɛwɔ ɛyɛ gyase efekuo ne emu ɛno nti ne a yɛsua yɛhu sɛbi so sɛbi nyaado ɛyɛ sɛbi ɔpem so setu abrɛ so ɛna sɛbi wɔbɔ ɛyɛ sumankwa akonya no na sɛbi bosoma odi kan tena ho sɛ kɔmfo panyin de ma abosom no na ne din ɛde domfɛ nso so no ɛyɛ sɛbi so sɛbi nyaado ɔpem so setu efiri sɛbi so sɛbi nya ofiri akwamu ɛba no ɔba no de kan no ho ɛbaayɛ na nam sɛbi ɛnam obiri kɔmfo anɔkye ɛnsa so ɛna sɛbi wɔkɔhu wɔte atu kugyan ɛwɔ kokofi kura yɛfrɛ no Gyimaakyi ɛna sɛbi wɔde no yɛ den ɛbaayɛ wɔba no so nyɛ no no nkwa wɔn kɔduru kwaso ɔmo dagye wɔn ahome na wɔn kɔhyia sɛbi so sɛbi nya bibi wɔn kɔsoɛɛ no na wɔn so yɛ dunsifo a wɔn nso wɔn din anaasɛ wɔn ɛyɛ gyabi asefo wɔn na gye wɔn baabi dan ade kyenyɛ wɔn bu wɔn ketem ɛbaayɛ na wɔn bu wɔn ketem baayɛ no a sɛbi wɔn bɛka ho bi bua yɛ ma asante nkyekyere no sɛbi na ɛpagya ne mu ɛpagya ne saa no wɔn de kan kɔtena so ame ansa na ɛkyerɛ no yɛwɔ santehene ɛyi sɛbi ɛyɛ wɔte atu kugyan ɛma no ɛbɛbɛn no ɛna afei nso so no ɛduru mebi no hu sɛ asante tumi no kwa na ɛkɔ soro nti no obiri kɔmfo anɔkye sɛbi so sɛbi nyaado obodwa asanteman bodwa asanteman bodwa no ɛna sɛbi so sɛbi nyaado ɔmo de domfɛ bosom kɛseɛ ɔmo de no ɛkɔ sɛbi ɛyɛ subin ɔmo de no kɔ subin brafo mu yɛ meka subin brafo a na sɛ ɔmo de no kɔ subin brafo mu saa na meka no ɛsan sɛ esu ahodoɔ ɛwɔ ɔman mu esu ahodoɔ a sɛbi ɛka asante ho bɔ asante ho brama ka asante ho ne asante akwa bɛpem nnɛ no ɛyɛ subin brafo ɛka ho bi
ɛno nti ɔmode ne kɔ subin mu subin brafo mu no epintin twene ɛna ɛyɛ epintin twene na sɛbi na ɛka ho a na ɛbe ɛdi akyire enti ɛbe di akyire no onkoduriye no ɛna sɛbi so nse amane ni nyinaa akyire no ɛna obiri konfo no kye ɛyɛ amane ni ɛyɛ amane sɛbi ɛtwetwe ahohom pii ɛde bɛka ɛyɛ dumfɛ ɛyɛ bosom ni mu ɛma sɛbi ne bosom ni mu yɛ dura akyire no wɔyɛ amane ɛyi podua baaya wɔde podua no ɛma ɛyɛ wɔte atu kudwan asɛbi so nse benya do opagya ne dibere no ɛma ne bɛyɛ ɛyɛ akonfo ɛne adunsifo a ɔmo asanteman mu nyinaa sɛbi so nse benya do wɔn ehene gye obiri konfo anɔkye sɛbi ɔno ne ɔno ɛna sɛbi na wɔn hyɛ sumankwa ahene ase ɛno nti wɔde sɛ atumi no ɛma ɛyɛ sumankwa ahene no ɛnhyehyɛ a sɛbi so nse benya do ɛyɛ obiri konfo hyehyɛ de to asanteman ho ne sɛ deɛ bɛma fia ka asanteman no deɛ di kan ne sɛ ma obi sɛbi bɛma sɛbi odu ne mpanyin fie so no sɛbi ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbɛfa sɛbi wɔno ankasa ne bɛma no ba ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ bibi sɛ asi a ɛyɛ musu kɛseɛ ɛna de fin aka ɔman no deɛ to so bi hu no so no ade ɛyɛ akyiwadeɛ de ma sɛbi ɛyɛ asanteman ana sɛ deɛ di fin bɛka akonya no ɛde bɛka asanteman ne sɛ obedi ne nua anaso obedi ne busua ɛyɛ mmogya koro wɔne ne bedi ahyia ma anaso wɔne ne bedi ahyia mu wɔnemu no ɛno so yɛ akyiwade a ɛdi fin ɛka akonya deɛ to so bi ɛnso so ɛne sɛ wobi ɛbɛfa bɛma ne ɔbaa ɛbɛhyia wɔ nwura mu anaasɛ nsuom ɔmo bɛda ɛno so ɛyɛ akyiwade a ɛdi fin no ɛka ɔman no ɛna afei nso so no sɛ obi anani efra sɛ wodi bɔne sen na ne bɔne no so sɛ deɛn ɛyɛ akyiwade ɛde ma court no anaasɛ ɔman no sɛ ɛbɛbua ne kumfo deɛ ɛtɔ so bi hu no so no ɛyɛ akyiwade ɛde ma ɔman no sɛ obi a sɛ bi wɔyɛ mum wɔntimi nkasa ne wadi bɔne a ɛso na nka bɔne no nka wɔsɛ nka yɛbua ne kumfo nka yɛ obi a sɛ bi nka wɔkasa a nka wɔsɛ yɛbua ne kumfo no wɔyɛ mum ne nti no obiri konfo hyɛ sɛ yɛkunu a wɔde busudeɛ anaasɛ wɔde musuo aba bɛka ɔman no ana deɛ ɛtɔ so bio nso sɛ obi a sɛ bi wabɔdam so wɔyɛ adeɛ anaasɛ wɔdi bɔne bi anaa wɔku obi a na nka wɔsɛ nka sɛ bi nka yɛku no bi nso so tua ka no sɛ no so sɛ bi so sɛ bi nya do yɛku ne bi de tua ka a wɔde fin aka ɔman no a sɛ bi ɛwɔ sɛ yɛyi ɔman no eti emusuo ana deɛ ɛtɔ so bio nso kwatani obi a wɔyɛ kwata ɛno nso so yɛ akyiwadeɛ sɛ bi so sɛ bi nya do obedi bɔne ama yɛyɛ de ekunu enti asante mmra aduoso enson no deɛ edi kan no a sɛ bi so sɛ bi nya do na obiri konfo nsa so ɛma ne bae no enie deɛ edi kan ne sɛ bi papa entimi mfa ne ba anaso ne ba enna ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ obi ne nua ba anaso obi ne nua ba ma ana mbogya mu ade no wontimi na wo monye den enna ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ bi obi anani afira wodi bɔne na anansa sɛ yɛbɛbua ne kumfo ɛyɛ akyiwadeɛ ɛna sa yɛ akyiwadeɛ sɛ obi a wɔyɛ mum sɛ bi yɛbɛbua ne kumfo ɛna afei nso sa yɛ akyiwadeɛ sɛ obi a wɔyɛ kwata yɛbɛbua ne kumfo ɛyɛ akyiwadeɛ de ma wo man no sɛ ɔbaa ne bɛma mwakɔhyia ennemu ɛwɔ enwuram anasɛ nsuo mu we nyina ɛyɛ akyiwadeɛ ɛno sɛ biribi sɛ esia ɛyɛ sumankwa ahene asɛdeɛ sɛ wɔyɛ na wɔyi wɔ man no eti emusuo sumankwa ahene deɛ no ɛdɔso ɛno nti ɛnɛ no ɛde fɛn di kan na ebesi ha no mo yɛbɛtoa so ne de fɛn ɛtɔ so mmienu nso so ɛde abrɛ mo medin ɛde maame Fozia kai sɛ ɔbɛ subscribe no ahyɛ ama foforo nso so ɛnyɛ bi ahwɛ makramo